Samuel nwoma di kan ti aduonunum. Na Samuel wi. Na Israel nyina boabo wano bejam no. Na wokra no ne fie wo Rama. Na David sori sane ko parents so. Na obarima bi wo Mawa. Na adwuma wo Camel. Na obarima no ye onipa kese. Owo nwan mpensa. Ni mreche apem. Na oditwitwa ne nwan ho wo Camel. Na obarima no din de Nabal. Na ne yiri din de Abigail. Na oba no wadwempa. Na ne ho nso ye fe. Na obarima no de na oye din. Na ne no yo nye. Na oye Caleb ni. Na David tie no esra so ho se. Na ba retwitwa ne nwan ho. Na David suma mrante adu. Na David ka kire mrante no se. Momforo nkọ Camel na monkọ Nabal nchen. Na monkọ bo medin chia no mame. Na monse no se. Asomdwe nka wo fie. Na asomdwe nka de wo nyina. Na afe mate se wo nwan ho twitwafo. Afe wo nwanhwefo a wo no ne yentena ye no. Yampopo won. Na won biri biara nso anyira bra wotena Camel no nyina. Bisa wo mrante no. Na wo beka kire wo. Enti mamrante no nya wanim animonyam. Na fashe da na yabai. Fade eto wo nsem ma wo nko ane wo ba David. Na David mrante no duruye no. Odi David ni kan nsem nyina kire Nabal. Na wotwenen. Na Nabal bua David nko ane se. Hwan ni David? Na hwan ni Yisaya ba? Ene nko a wotete wo ho firi won wuranom ho dɔɔso. Na memfa maduane ni me nsuo ni me nam a mekumudiri ma me nwa ho twitwafo no me ma nipa a me nim de wo firi ana. Ena David mrante no dane won ho si kwan so. Na osan beka nsem yi nyina kire no. Ena David ka kire ne nipa no se. Mu nyina mobɔ mo nkrante mo asenim. Na wɔn nyina bobɔ wɔn nkrante. Na David nso bɔ ne nkrante. Na ebeye merema ahanan furu di David achi. Na ahanu tra no ma no ho. Na mrante no ba akokɔ ka kire Nabal yere Abigail se. Hye, David soma abɔfo firi ɛsɛ so betia ayenwura. Na opopo won. Onso nipa no ye ma yen se na wanye yen boni biara. Na ye wo wurem ho a ye ne wonam no nyina. Yen biri biara anrada. Wo ye yen ho fesu anajo ne awia. Bra ye ne wonti a ye rehwe nwan no nyina. Na afa hye na dwene de wo beyo. Na wakire yen wura ne fie nyina so sabone. Onso oye oba huhuni a obi ntumi nkasa nkyere no. Ena Abigail ye ntemfa paano ahanu ne nsan kotokuo mienu ma. Ne nwan num a wasiesie won ne nkyewe asusuade num. Ni bobe aba a wabɔ no ntoanto ahanu de so a mfumu. Na ɔka kyerɛ ne mrante no se. Monsene ni manim. Hwɛ, meredi mo akyiri maba. Na ne kru Nabal de wanka ankyerɛ no. Na ebaasa wɔte afunumu so risane aba bepɔ no ase no. Hwɛ. Na David ni ne nipa no nso risane hia no. Na ohyia wɔn. Nso na David akase. Kwara kwa na mahwɛ oyade a ɔwɔ no ɛsɛ so nyina so. Na de ɛyɛ ne de nyina mu bibiara anyira. Nso bɔne na ɔde ahyɛ me papa na mu. Sɛ kosi ɔkyena nɔpa. Bigya na de a ɔwɔ nyina mu onini baako sɛ mpa. Onyankopɔn nye David atamfo sa na wɔnka ho sa. Na Abigail hu David no. Ɔyɛ ntam firi ne funumu so si fam. Na wɔde n'anim butu David anim. Na ɔbɔ ne mu ase kɔɔ fam. Na wɔde ne ho hwee ne nan ase ka sɛ. Mira, meso na emumuyo yi nna. Na ma wafena nkasa ngu wasomwe. Na tie wafena nsem. Mesrew. Mma Mira mfa na komanto onipa huhuni Nabal yiso. Na se ne din tie no, se ɔte ara ne no. Nabal ne din ajeje ntwisem wɔ ne mu. Na me wafena ade. Ma hunu Mira mrante a wɔsoma awon no. Na afei Mira se Erade ti ase na wo kra ti ase Erade esankan na wa ambedi moja ho so se wo de wara wo nsa betowre na afei ma watamfo ne wana wo pa Mira bone no enye se na aba na afei akyede a wafena de abra Mira yi ma wonfa mamrante a wodi Mira akiri no fa esunwi firi wafena
na ampara Awurade bɛkyekyere efi a etim ama me wura. Efiri sɛ me wura reko ama Awurade. Na wɔrenhu no wo mu bɔne biara wo nna nyinaa. Na sɛ onipa asɔre retim na wahwehwɛ wo akum a, ɛne wɔnkyekyere me wura kra nkwa buaa mu. Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn, na watamfo kra de, wɔnto no sɛ ade a efiri ntɔmoɔ mu. Na sɛ Awurade nya yɛ me wura papa a waka wɔ wo ho no nyinaa, na ɔde wo si Israel so hene a, me wura renho, na n'akoma remmɔ no pɛrepɛre. Sɛ waka mogya egu kwa, anaasɛ me wura no ara atɔwerɛ. Na Awurade bɛyɛ me wura yie, na wakae wafena. Ɛna David ka kyerɛɛ Abigail sɛ, Nhyira nka Awurade, Israel Nyankopɔn a ɔsoma a woma a wobɛhyia me na yi. Na nhyira nka wadwempa, na nhyira nka wo sɛ wɔsa nka me ne da yi, na mankɔdi mogya ho so, na mamfa me ara me nsa mantɔ werɛ. Na mpara, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a wɔsa nka me na manyɛ wo bɔne no te ase yi. Sɛ woanyɛ ntɛm a mehyia me a, anka ebeduru ɔkyena nɔpa, obiara a ɔyɛ onini renka ma Nabal. ɛna David gyee deɛ ɔde brɛɛ no ne nsɛm, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Foro kɔ wo fie asomdwoe mu, hwɛ, matie wo, na mahwɛ w'anim. na Abigail kɔɔ Nabal nkyɛn. Na hwɛ, wato ne ho pono, ne fie hɔ sɛ ɔhene pono, na Nabal ani agye ne ho, na waboro titaa, na wanka no hwee kosii sɛ adeɛ kyee. Na anɔpa nsa tetee Nabal ani soɔ no, na yere kaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ no, na n'akoma gyenee wɔ ne yam, na ɔdanee sɛ ɔboɔ. Na ɛbɛyɛ dadu no, Awurade bɔɔ Nabal na owui. Na David tee sɛ Nabal awuo no, ɔkaa sɛ, Nhyira nka Awurade a watɔ Nabal nsopa so werɛ, ama me na wasɔ n'akoa mu afiri bɔne ho. Na Awurade adane Nabal bɔne agu n'atifi. na David soma maa wɔne Abigail kɔkasaa sɛ ɔbɛfa no aware. Na David nkoa no duru Abigail nkyɛn Kamel kɔka kyerɛɛ no sɛ, David asoma yɛn wo nkyɛn sɛ ɔrebɛfa wo aware. na ɔsɔre bɔɔ ne tiri ase kotoe kaa sɛ, Hwɛ, wafena yɛ abaawa a ɔbɛwohoro me wura nkoa na ho. na Abigail yɛ ntam sɔre tenaa afunumu so, ne mmaawa baanum a ɔne nam ne nan aseɛ. Na wodii David abɔfoɔ n'akyi kɔyɛɛ ne ye. Na David waree Ahinoam a ofiri Yeser nso, na wɔn baanu no yɛ ne yerenom. Na Saul de ne ba Mikal, David yere no ama Lais ba Palti a ofiri Galim.